some of the amount. Abu the bim ni na yanna asini na amrasefo any rosumansa neba any samu dua obepa kunyedi no mo de omo nanabi a oye chiame ena nana kofisu no obewu no oni sumafo twema nso ntino wose won hwe akirema no na dai jame kwanya na wosame ho koja me baabi a wo besame ho abeje sebi makonya ena akunya yi kotokohina hwem oka bibia de atoto awie bono regional so chief ebedi ho no omatena asem no so president ho enhwe gazette na aditia president no interest ni say ono oto say ye Friday bi se bono champion enti wo hini bi na so wo bono region nim na se bi wo so allegiance e de ma santemanya he has to find ways and means to sabotage you and why ama sebi ye hunu ebi ne si suma okoji pritifo akonya ena ode ama suma a sebi o ye de hie kora na o ye de hie wa akonya no wo akiri kenyo no na akonya ne sebi aduru so pritifo akonya pritifo a ye sumafo omo na akonya no sebi na ekoso won so sebi na ekoso wanchi so hunu ahifie efiri ne sapwa si efiri nkwadu ase wo chinchin wo sa agi akonya na koma ba bi enkoye na so mra na me agi ati ase so we mind now so over Lord be asia to say over Lord the consent no yentimi gazette ma na nyi also fa mara ne amamre kwan so na wo so akire over Lord ansa na yetimi agi gazette to PSA that's your bro edom etio edom etio pa no mu musua de so de omudoso pa abakwasem nkyeremu ene de na hinta bia wo de na dibia no amamfo na sa mansan sua asante amamre pa ne asante abakwasem that's your bro ene yenhwe Sampa biem na Samgba Gyafla Chrome the gazetted chief of Sampa nabusu apanyin ene mansenhene ene Sampa kontre hima adontenhene ene omohia ye press conference omochire se Sampa enwokra na sa ban no ankasa enemanim ya ban na nya bibie enemanim ya ahwe na eja atokronim eba amamre na amane ene ahensema woni edan de ekoso wa Sampa abakwasem bi ene ahintasem bi taachire na de na wose ne patie no musua frem me da say asantehene this year Charles ebi mi eden tia be me yura kotokohene yeboni di ya me busu di akire obu ene ene di de wo ma sikadi akofi Charles on say enkoma edi kan na me no di fa Sampa me kan say otumfuo a oka wa no wora efo abati so atiatia ene yesi de ye na anya wo ya yenja ofaye ena penifo so bikeka wonu mu se sintua mu ade bia no do onum ne yikwan ti ake omo keka Sampa Gyafla enum ehu se asintua nenum in fact press conference James Okran be no ekoye no Sampa no osija beto Sampa saboko no okanu se ono tole Samgba Gyafla onye obi a sebi oboshi na Dormaahene pa ka ache ne se na danfo no na ono na danfo no ombo ni ja onu kura konyo no kuro bi ja edi because ompe sebi kakakaye sebi na no muti eyi ahini yesem no ohini kokon una ohini dom na no bibi hini bibi anu bibi gina bibi anim una obodom na no point epono ye se epono ohini uhini dom na no uti dom anim kokon sabi okotoko hene atena se ukura ne ono do wasa ne baaye Rose Mansa any adama watara ene yi asem no free bono regional house of chiefs say omunim say sa papa yi ayeni oye Sampa mahini ya gazette ni na danfo na Dormaahene a oye bono house of chief president asem no kwanya dia ebia musu se ode no kura beto dwa na mu yi asem ne de ba menhia ana menhia de mfaku e chidom faku a sebi imperial Sampa ewo mu bi Sampa ka asanteman chidom faku ho ese omo be asante no Sampa ka ho bi ya na no motena tehwe asem no na omo ka asem no ebe pie menhia ya bo video ammo nyina hwe dance fo abam
bia boninkuro nyafra me betire ye kosi ya ne se Samgba Gyafla ya ka asem de amount abo wadipim ni na ne yanna asini na amrasefo ene rosumansa ne ba ene samodua obepa akonya di no mo de omo nana bi a oye chiame ene nana kofisunu obewuo no oni sumafo twema nso ntino wose won hwe akirema no na dai jame kwanya na wosame ho koja me baabi a wo besame ho abeje sebi makonya ena akonya yi kotokɔhe na hwem waka bibia de atoto awie asɛm ɛkan ne yɛfɛ arbitration ne yɛka no ɔmɛhyia no ɔmanfa asɛm no ankɔ court ɔmanfa asɛm no ankɔ supreme court amfa nkɔ high court amfa nkɔ appeal court asɛm a ɔmotumi de kɔ court sɛ interest ɔmo interest ɛwɔ asɛm no a high court ɛde interlocutory injunction so whatever ɛde kɔ supina bono regional house of chiefs sɛ nana tole Samgba Gyafla ne nkrataa bi yɛfɛ ne CD form sɛ chieftaincy declaration form aba abɛdi bono regional house of chief etwa sɛ ɛkɔ national house of chief national house of chief ɛhwɛ na ɔmo de ne gazette ɛtum de ne din ɛkɔ nwoma mu sɛ sɛ epo bi Sampa yɛde ahyɛ ne nsa wɔ amammerɛ kwan mmerɛ mu a ɛna Samgba Gyafla n'akyi ne n'anim obi ani hɔ bono regional house of chief ebedi hɔ no ɔmatena asɛm no so president wɔ hɔ ɛhwɛ gazette na aditi a president no ɛwɔ interest ne sɛ ɔno ɔte wɔ sɛ yɛfra de bi sɛ bono champion nti wɔ hene bi na sɛ wɔ bono region nim na sɛ bi wosɔ allegiance ɛde ma asanteman a he has to find ways and means to sabotage you and wayɛ ama sɛ yɛ hunu ebi ne si suma ɔkɔgye pritifo akɔnya ɛna ɔde ama suma a sɛ bi wɔyɛ de hyɛ kora na wɔyɛ de hyɛ wɔ akɔnya no wɔ akyiri kenyo no na akɔnya no sɛ bi aduru no so pritifo akɔnya pritifo a yɛ sumafo ɔmo na wɔn akɔnya no sɛ bi na ɛkɔ so wɔn so sɛ bi na ɛkɔ so wɔn akyi so wɔn ahemfie efiri ne sapoa se efiri nkwadua se wɔ wɔkyinkyin wɔn nsa agye akɔnya na kɔma baabi nkɔye nanso mmara na mɛ agye ate aseɛ sɛ woyɛ man na so woba lord bi ase a te sɛ woba lord ne consent no yɛntumi ngazete ma na nyɛ ɔsɛ wofa mmara ne amammerɛ kwan so na wosu akyerɛ overlord ansa na yɛtumi agye gazete to nti bubu nyine ontumi resua ontumi mɛ ayi gazete chief a ɔmfa ne respect ɛmfa nkɔmɔ sɛbi yabɔnwura yɛ gonja hene saa na nhyɛ ne gyahyehyɛ no ɛso man yi wɔ bono region hɔ a ɔyɛ wɔkyerɛkyerɛ bono region no nya de foforɔ bi sɛ wakasa bi wɔba asante no wakasa bi asɛtere wakasa bi ahafo it's all part of asanteman no ne nkyɛmu na sɛ ne nkora bata bi eti wɔn ɔman no wate atua ɛyɛ fɛfɛ kɔbɔ ate ɛfɛ ne sɛ atua tetɔm ɛde aba abɛtan asante ɛnkɔ baabi a nti ɛno ɛna maa ne tena na Samgba Gyafla the CD forms a sɛ bi asanteman ɛde maa ne sɛ wɔn yɛ adwa to represent for asanteman nti fakɔ na bono regional house of chief ɛnyɛ ho ndwuma as a mandated body a Ghana mmara na agye atum saa sɛ ɔmfa nkɔ national house of chiefs national house of chiefs ɛnyɛ ho adwuma papa yi agye adeɛ no ɛde atɔ ɛno na ɛma to let Samgba Gyafla de asɛm no kɔ court high court sɛ wei deɛ adadadada ɛno kora no yɛde ho contempt ɛde kye Dormaahene a yɛfrɛ no wama ɔma ne lawyer no kɔgyina mu a no tu kwan fɛre ne animguaseɛ de ne ɛpɛ nyina animguaseɛ ɛna wɔde tu kwan ɛno kora ho asɛm yɛnkaeɛ ɔhu a president baa yɛ watumi ahwɛ wei nyinaa wapagya papa no tena kɔ sɛbsɛ appeal court ɛno ho asɛm kora yɛnkae obi a ɔno watumi abu mmara so ama court contempt akye no as a judge na justice in the system ɔmo ni disciplinary committee ɛwɔ hɔ ana ne nyinaa nso asantema yɛnhwɛ ha ɔmo na ɔsɔ nkɔmɔ di petition nyinaa kɔmɔ ɔmo na ɔmo hwɛ ma disciplinary committee na ɛwɔ justice system na ɔmo de sɛbi chief justice a ɔte so si yɛ yɛwura bafo boni ɔyɛ ɔsantini mapa ɔsantini pia ɔko ne maame ne papa nyinaa firi asantema justice bafo boni no na bafo ɛdeɛ bɛ asantini nti asɛm no ɛka na ɛwɔ amanhyɛ ne arbitration deɛ moamfa nkɔ court mo pɛ join ne case a yɛde bono regional house of chief mom akɔ court sɛ deɛ nti
and uncrack a choice of Mondipa Nassans of Chief Yajit, and a Sampa Gyafla Tumuri, Monfamai. And a Sam would be and should be joining case here. He's interested in the case as a party. But court Shaman almost say, okay, let's give you time if you are interested in the ongoing case. Not the ruling of the ongoing case will affect your interest. I am not concerned. Be proved into account. But I want to make any sensible proving. Yeah. And a high court report was some good. In the only case, you are claiming to be a representative for Sampa as chief, but nothing is proven. You have not been gazetted. You have not been customarily installed. So nothing shows. And besides, as some of the can have an arbitration, you can see the forms from one and do arbitration and faculties. How are court to catch it up? I mean, you know, you could see. And what in your facade processing when I'm a sabotage a course of no richness of chief in nationals of chief at what to ma. After the baby Naka, Kokro will take you mandate. Nobody will come and give it to you on a service silver platter. Yanyan is our baby, as a matter of fact. And it told us Sampa Gyafla, hey, and she had to now say, actually, your mamma and your mind. I just say, I didn't say woman, I said, because you know, you fire, you make a kind of say, the woman who says, Cynthia. Now will be a sebi asantehene couch. Now, Chidon folk won't my info. Gabbing catch Chidon folk. They're quiet, no one cocofunia sunia. And I said, you. A mine up and pony up and park as if we could, because someone won't think of him. So Eden Kobanisa now ultimate now Tomodo second Janonka. Now idea ye declared the amount. A buying Eddie gazetted from Sajuwa to Mona Chess Abayamuno. It is any representative concerning Sampa. Anything concerning Sampa must pass through your office and must pass through your hands for any approval. Any third party is an imposter. So whether the regional minister or the district, whatever, or the MP in that area cannot, because what's that so? No, Moody said to me, no, the only lands. Now, you dino and share. Well, be yeah, the service was a capital and no one. This conference on me, and we here, there's a conference in a check. Me and Uncle Semetu to an amount, a course sample, and they must want to perform a research who said. Me asantehene piece, but Sampa. To an amount, they must want to perform who says Sampa. In great Sampa, which any Sampa group will not don't and they almost support them to let Sampa Gyafla because who is or no, and I can't any idea. It's not a brand here, friends. So, here, there be an uncrophone within a king and croffer to travel. Or coffee to your 2 dumb for free. Cote d'Ivoire, any other in Kruna, Canada, Dormaahene, Suman, not Medinachi. And also Dominic Academic Petine, the food to remove for Sabi young Crawford. I told him Crawford to let Sampa Gyafla to where would I say Omoya this year? Kind. The dear Conyanama, when I'm not to when I won't write to Coho, be to me so. Okay, if the state say Omon to me provide you with security, and Remu, Ghana Remu, in Chini service private security. And I mean, your child, Ghana actually private security. Actually, there's a process that's our FASO. If you go by that process, yeah, there's a process. Anybody you are allowed to provide a private security where you see that your lives are at stake. In fact, most of the governmental institutions could be now private security. How more issue? Who cost service even in the presidency, almost special force near the almost some securities are that's what they're training for that particular purpose. And maybe a more crowd be fully under the national aid. If you provide a security for yourself, I'm not able to be a metro man for the BBD. The big account train and you trust them and yet a tutu to them. But for protection, co group, Nipa be or yam ran to answer more. Jennifer Abama I bind the NSA or the internal a friend is saying intelligence. Ever think for service or more to trust them. And the Nipa be a man who can claim some authority be
impersonation, say police a year or and as a security force or some potemon to mean intelligence and coaches any panel. One Casancasabet to provide Chinipan Nakma police for. Ubu or no Yajo Cromona putting out the umbrella, Pamo the Pelifil Cronin. Because men assassinate me, men and no Baba Quantis assassin. Let's have Sevona anyway. To be or to be a horror. Now fish for to us from G. Now I did shake a canna can book. No, Sabi you, Mount Sampa, grown and Tumpong, because Sampa grown a border town, one of the closest border town Agane walk at Elibo. Any a contamra. As so come a new mo. No more time cronable. It's immediate. Blame any Pakistan one. Medibema Papano, because only the Cronish and sa. A toda, if you ask our stock account. Come to natural petition, said you idea petition, Chidom, said Chidoma, minimum defa kume, Amania Milkumuni. What the Bia petition, Asantehene Council? Now the Bia petition, Supreme Court, Chief Justice. What the Bia petition, Speaker of Parliament, Abambabe. Now the Bia petition, the presidency, the president himself. Send me a Maradia Timatum say, Sampa media, a mamma Quanson emblem. Any pop food will go to my oil man to us. Timmy said, you, say, Upper crowd, the people to be a petition, interior minister, even though say, wouldn't him say, interior minister, or see but to petition for future reference sake, for future evidence sake. Send me grab BBC a consumer bomb money, now what a tonight. Input anymore, some of your must some say, as from Jabba Kromo. We money, and now say political reasons. Now, so I need politics ever tone. To me, my point, sir. You want to know a yellow course on missing. I was expecting the paramount chief of the Gazetted paramount chief legally and customary choosing and stood to listen by Gyafla. Say, Kobabe Casa Bob say, you know, me any day. A pillow lobby, Antochiri, and Omoye, now, and now, and Brem. Any a mamma soon to me so to me, said you could not confusing ye. If you be a modi, of course, would be angu, a prepanos one, or Baba away ye. Like what come will be so now your henny. Now I dean, and you may say, dear, said you, Utioya. It's one cassa with you, Bonnie. Same point of Santema Comawa, when also Chili be now watching your Kenyan Santimana Santima Dona Betouch. The dinner of Panaya has cost him a match, but I'm hoping time, everything will be restored back and dignity will be in Sampa. I'm assuming because I don't know when you croissants and impulse a bit. Now we did. Baby, or he be anyway between this idea, says Sampa mine and one of Massa Aquine. Then in yet dinner, on Jenny, the actually quite. So he needs son of almost here the Bocone. So when he had in change service, got in any idea, pa. But I will what the little form. And so on transfer between fans. Sanya yet, Obinkas, the quick caca. And Tanam will be Chinaco that you with the Sabisabu or Nintuma Crownson to my senior Chanasan, Etiapa came to the Kurubio, Kumasa Bon, so 18 chimney, when you put to be. Because when you 2x4 support to be free and grow for back when you be accept you or Mukrani or Mudimachi. It is very bad. Near Corsono, it has to be reversed back. Then to a Corso. That's our conference. Some years our conference. I'm expecting such more conference to put more pressure on the government. Not just some meteor, some meteor, not some matawasi. I guess a conference to Chrome ye now was a canon Samgba Gyafla cry Casa and answer what Timubi. Now, what chain now? Was a Casa. Throw up a some saying in an animal by saying because he ain't one on the Casa. Yet one on the Casa. Yet one of yours should have been Sutrodo Matuau. Yet one on the Casa. Mati say be a saying a Coso Sampa. Yes, sir. Asantehene. Nasa asantehene ena Sampa enyane dia no obepede bi ye ka asantema ye nananom ka ho na asantema ye ko jama isa asante kura ni ye koin ye dia nkobo asante sa asantema ni metwi fa so tie asantefo ye ka asantema ho
na ye nananom ban se ni na yiwenum kora na omoye saade tirem mo bia what is asem we no kore na ne ekoso bia no asundwe na openti na omakwan na brepam wodi die beto ba bia to na wunyai edom no kakra no se omo na asada bi kotokon to bi na de den ba ono na tinem ka asem kana asem sa ede na ekoso ntino nipa so masi gina ba bi kan sensem ma nipa mu se wani abre because enkura twitwa Sampa ho ahia bia da so number 1 number 2 kokoa so hunu enkura twitwa Sampa ho ahia nyina kabre eni tamara no ayefo so nyina no omo tai sebi na tole Sampa Gyafla achi wa hunu conference no me ye na hunu krofo mtwe so tum se ni papa enye sa conference bi no mo ye James Okan na fukutu sebi akoda bi akosoko ate no watena sa petom wo dan basa bi wo ni futuro nim no apɛ curtains bi asase ankwase a table no so de begyina bɛbɔ sebi o achiame ebia edidi atemu a emfamfa so Dabi ohene a kontre ni adonten ne mansen hene edi wachi de ne kese ene enkura atwa Sampa ho ahia ahemfo agitum so ne Sampa hene de se ni na nka bibia to atwa ti de ntina ontimi enkasa na so ontimi keka ho ma edom so internet na I don't think any happen say you move me yet that audio to inspire the man said whatever is keeping him that reserve it's not doing him any well. Yes, meaning so of course but America for creator omutu and the government no matter form more they to let people know say abua no dey anywhere no. yo ene PSA besa ma odase ebrubiem na dase na yasa ba onche Ma mi pa kakran kan okura sana beja okwan mo. Me yura nana tole Samgba Gyafla. Wadama se wo saka audio na se won koda ni biti audio ya. Mma wasonte mfama ye. Wadama ukuru Sampa na ukuru kesi pa. Corona na kotokwa ndi asha onsane nsase a oteso pomgo. Sampa state no ene Banda state no enye man ketwa. Sebio enye man ketwa kura. Bia da sokura so chensuma. Bia da so so kuro ehye nana Samgba Gyafla. Ase jamrani bia da so. So chensuma. Na suma kura tumbenya sebio council of state member. Na ona na Samgba Gyafla ya gazette. Utimi tina we dia. Mentra mo indi me house Kenya. Enjanaka. Anamumbi etwese utu. Eni bre kwanso ni nkrata kwanso. Tu sana mo no. Na santima so tawachi. Ebma bibia ayeboko sana me. Santima PSA. okay channel so ele ni papi na ne di nkita ho nti obi kaka se binesa anya woda wo akwanya se wo so baba so na wabetneten kasa no ana se wabekere wadwen beka abutuen ho subscribe like video no na share ma pi na so enya bintie ana se omunya binhwe medase